And don't much unfortunate. Jump on the Bobia Catebran Poribos, Montitin, Bobiana de Trassing, Bobiana de Trassing, Osia Chambe, Demrefe, Trassing, Osia Chambe, Demrefe, Trassing, Jambrafiafu, Ocean in the watch more jump on the Funge, Jambrafiafu, Ocean in the watch more jump on the Funge, one over for them and cap more, Sasa for them and cap, on no for them.
Otumfo achame ene se otumfo nananom eba ya edikai ye bema otumfo afi na seda so abre no say Easter ne Easter ne afia hyase na ene nhira ene na adom ana aboya yehu de yehu na otumfo ena nanom so a enam ne so entete yeso yenya akwanya wo His Excellency John Mahama abai mu no so no se na ya Awukudae na wo se ye ba na de ho be kire yewura se yeda so wo ha ye adwumaden na biom ne ba prekope ne doba Ghana ne nyina no wona ye in charge of tourism, creative arts and culture na on so say obetna akonya kase no so as minister no onya akonya emechia otumfo na wo se wono so eba na ode no ho be kire no ebiom ya senya as mayor for Kumasi. Onoso ka ho bia obedi na fishi ada ewa ha. Mere regional chairman Augustus Andrews. So eka ho bi wa oba Augustus Andrews na nakwasi eka ho bi wa oba Professor Prof. Professor, also one year board chairman for KSTU and also head of political science department. KNUS one so can be nearby. Nearby, Otumfo, you cry Otumfo boom one dear, you cry a catch for boom one dear, you cry chame boom one dear, and you cry and quaboom dear, yet the and sa Brunisa black label adaka bako snap adaka bako and sana hodo also champagne ahodo adaka bako near dealing na kambomwa yede baye for uhu na nanom wa ha na yede ho eba be kiew ne aba be dawase maka se wi no tumfo ebe makwaya na me de kasamu ama honorable tourism minister na wati sabibi kakra e de akire otumfo
Medasi ohini. Pino ya meka aido mitim kakra ma kabrofo kakra sa abanti. Se echia ohini mpasho na ade achemi. Eye me enije bebre se ne de mitimi abeto. Enene faith time amaba Asante se me ba be chia so. Medubia na edwuma de wo kɔ baabi. Na ene no yes mene UNESCO for me ye deputy minister omo boa me ma ye tron krata bebre ko pal se omo ratify convention a ema ye amamre nia ye soma enye yie enso ema ye da ye ho edi se Ghana fo no omo boa me ma ye krata de ko UNESCO na sa krata na ye ko ya itimi ratify convention no ema ye ho kwan se ye kente a ye nwene no eno so yetimi de ko na omo gitum se eye kanitwi ya na kan brofo eye intangible ashansodie a ye Ghana egudie kese pa na ye ubeye protocol bebre omo pa no magia to mo ampa so mutimi bogu na me adom de won pa ebonti omo gitu mu enti ye ne ye de ye se kente ne papa panyi pa wa hade a e wo se ye de Miramisu, bro. ADUMASA de wow nana sentimental commissioner was here no. Said ne uhuane domi waha. Umumbema wa fishiapa. Etosumi umasa dawase. ADUMASA titru onana no mefra santimem. Pabo akwankyerɛ no wafutuo ma munya akwan kɔsom sɛbe President Mahama amamuo mu omsi asdapa no mede ma
omenu asa be dia de wadaroma mo ba ya penifo ho na na gomochi sabe tourist Odano and now Nana or UNESCO Commission on Culture. Penifo nyina bebre ka ho se omo ba ne no ba be dia de Odaroma omo se ompa bo panti Asante anasa Ghana ye kente ye kura de pa nenso se de be ye bemma wiase nyina hunu ni agye atum ama ewiase edwadie yetima somiye no omo tro Honkrata edi hu juma ene wadaroma ompa bo panti ewiase UNESCO omagye atum a ho abodini ho ahyensode wagibia na wode aba se wode ba be kire wo no titiri no mu ba se omu de be kire wo na ye ka e ba kente dia ni ti enyina ne asante ni ti nyina ne ho nti enwonyam a omanya no omtimi mfa ntena ho omu de ba be kire wo na wadaroma ohun se na fi Asante first nso a omu ebrada ye twa mu omu biye ni nyina omaba so mu de ho amane e ba betu animu to nana mu ba ya ade no mu no ba bedi ye omso mu krom nsam broni sapantu nsia black label adaka afi champagne ena wadaroma nsa hodo a ka ho nyina obu amu ade ka ho wacha me bu amu ade wakrachefo bu amu ade ena henkwa so ebu amu ade onana no ba ya de omu se ne bro otumfo demase papa Nananom Emperor Regional Minister wanena pamfuye Yampene wonomwe Emperor Regional Minister wanena pamfuye Papa Prempe, any praise before, penny for. You're a chairman with your best now. I'm not too for say or have my whole family. Asante regional trade fair. Jubilee Park, Ashanti Expo. And to Ammonia Mapam Namde, a beer dry me fefe. Tourism Minister by on the Soho family was here at the Faho, near her Jumedia Mudi El Hosu. And the person go to for my acquired their consider a cajon nanka. Yadruno enche kura bosume nson no se na fua be saduonu nsia ti epese ye wisa gu masum na moma ye wrate official invitation beba na ye pese sa da no afi efrim ra ramsia bedi kroduem ha afi o ani aduasa
130 years. Na Ramsey asɔre no abedi Kumasi a ɛno yɛwura edi mu akotene aboa ma yɛgyina yɛn nan so abesi saa abere a yɛbɛdi mfirinhyia ɔha ne aduasa na sɛ sɛ yɛma yɛwura ate akyire yɛde krataa bɛba abesi na krakyefoɔ so na wama yɛwura ate na saa da no anso yɛabɔ mpae asere otwe di ampo nyankrompo ama yɛwura yɛba yɛn so yɛama ne nsapan yɛba odwan pɛ otwe adua yɛde brɛ yɛwura nea ɛtɔ so mmienu ɛyɛ ensuo Salem mineral water ena kaduasa afe yekura ye hampa nso a yede ebesom yewura na ne yedi ho enso eye ensa obroni nsa snap pantu ensia ena afe ensa asɔɔto nso bebre ka ho ne yewie a so tufo ma yekwa me efiri ha na yepese yekɔ ye maame nso eye otumfo ho kane ni jade na yasiesie nneɛma kakra mmaa no di anim na yɛde akɔsom yɛwura ho kani enti delegation ɔsɔfo da presbytery ya no Reverend Samuel Kwesi Eboa presbytery chairperson ɛna yɛ papa pani very Reverend Dr. Sam Prempe yɛwura ankasa de hyɛ prɛkopɛ papa Prempe nso da bia ɔkan ho ɛna afei man tam yi twerɛfoɔ pani presbytery clerk ɔsɔfo Samuel Edu Jemfin nso ka ho ya maami Grace yewura adehye brekope onu na etua mission to the palace anono so ka ho osofo Joseph Ajebo Achia mission to the palace ne ota na chi a oye adwuma director for communication and social relations adum sofo pani so a yede won share yem se presbytery Reverend Dr. Anochin Kansan so eka delegation ho one na safo mpanfo bebre eka ho ebre nti yentimi enyi won kire tumfo chia me ye ba ya na ya nante tietia ewie no Mira miso ebru Adaroma Presbyterian Church of Ghana any Adum branch na dey omudo o ma hye omoyam ene omugina wanim hayi di kan omu se omu no ba be dia de no ma fa kwanya so adawase mre kakra ni Adaroma obesra omu asore wo di kan po ehira omu ama omu sika dwuma na omu di fo ma so da ho na anu aba yen so eno so ska osa de ma omu sabi na enye sika kuma asida kese eno mu de ma wo omu ani nti Adaroma asore da omu sie no aka akra bi na omu atimi aye awie omu so mu fo asida di a enye yi omu do ase papa papa Adaroma omu se Presbyterian asore e ba oman mu ha afi mu bosume etoso nson de etoso aduonu nsia na enya wo ha mfie wo ha aduasa Adaroma yini nam nyaja wona mo mba bi tinaye Adaroma unti no muti baabi omu ntimi nni ho bibia wa bra ye mebo amane omu ne makwanya so eyi wasutire ebrepam omu so omu de ho invitation card beba the mreni dra Adaroma wa wakwa akose omu animonyam Adaroma mpanifo eka ho ba na odeda omu nyina di no se omu ba yo mu krom sam drampa otu adua ensuo aye press before na ensuo mu ye adaka aduasa ensan hodo nyina Adaroma eka ho eno na onana nmu ba ya omu so mu no edibedi ade ene otum for odumase papa about the toss to the circle so on a brew obesra we momo kwaya and a bazo so man is said and a bazo so said they were don't brew dia aso wa ko say no makwaya nkoma akwa stra no I say maybe come na so na akwa stra no akwa stra no nyamo adam brew otum for odumase Adaroma omu di twato se ombesre na omabɔ mpae so ama wo me ba choe bo mpae ye dia sida kese na ma wo ye wrade ne ahen kese ye hyewa no monyam bebre awone dey a krura Asante menra utumfo ene Awukudae otena na konya so ye nyina wa happy na yesre ne se enje kura na Yesu ye kai uwo ewodua no so no usore mpai ne se matumi ni adom a ewo usore ni obuwe mu enye ohene chefa erade ebom mpai de no hya wonsa sre wo adom nhira ahoden bambo
na kwantuo nyinaa ɛyɛ ne nam kɔ ɛne ne mmra wogya n'akyi a ɛyɛ ahwɛ n'akyi no nkɔmɛto n'akyi asomdwie mu Awurade mebɔ mpaeɛ sɛ wobɛkɔ so adom no nyansa no ma ɛnyɛ bebree na wonam so abu asanteman ɔman mu ne wiase nyinaa nso mesrɛ nso owura sunsum wɔn a ɔne ne bɛdi asie Awurade ne wɔn ni asie wɔn a ne wɔn no bɛko ne wɔn ko mebɔ mpaeɛ ɛsrɛ ma ne yere ɛne ne mma ahemfo ahodoɔ wɔn a ɔmo yɛ adwuma office ne nyinaa ka wɔn nyinaa ho na ma ɛnsi wɔn yie ne ameka ne sɛ owura mede kuro wura ne honhom ne kra ne nipadua ahyɛ wo nsa hwɛ no so a ne ho ma asɛm bi ne ɛda n'akoma so nso mɛmmerɛ mu mfa nhyɛ odi animonyam ɛwɔ yɛwura Yesu owu yɛ ɔsɔre a ɔte ase a wɔsa aba bio no din mu amen. Nananom, Omiempre, Presby, mpanyimfo ye. Yempene wonume. Yempene Presby asɔfo ye. Now, Arima Farms Limited, Crops Research Institute, Asante Kingdom Development Foundation, or here by Yahine, any do manima or Moba. Jamcha. Jachiami, my right is a Awukudae, whom no one has a Nene and I fear pre, and a suitas are my henny. And Chabia, no dignity, a crebisha, and Sassing Kayenti Technical Committee, be a Besha near my dimpu to Juma, Beba Santimemu. Some and I Czech Republic for a Betia. Into the Asia be brave, nature and for home, and the professor Yao Boahene. Na no more ni ekweshia ekuo a efre no Arima Farms omo fre India a omo di wheat abaga na memu enti eno se ehwo adwuma bepa ho ntuma afi etwa mu yi omo ye nse na Awukudae de e ma yewra fi hia pa
Nina Babidia, the Nafe, so media diano, the Kakra Ababetunim. Any the iron so, and Yamana Yedian so, and Hoka Crown so Yediaba. Enti Yabanswa, Emana Yamanaqua, Bruninsa Pentuminu, whiskey pentu, any wine pentu, Yura my dear, 2 for Chiami Boa dear, and Hinqua dear, any 2 for Akrati Boa dear. Now you remember Quaya, Namdicas Munama, Arima Farms, any director of crop research, Omsukan, woman the Boa Maj Medi, Etime Dimwa, say, yet made you wheat, our Ghana, a brain we a bidder. Into any first time I do wheat, Abagana Memo, I bet me at wheat, I crano so be. Your Royal Majesty, we are deeply grateful for your support, visionary leadership, and steadfast commitment to agricultural transformation. With your guidance and blessings, we are confident that this program will achieve lasting impact to Ghana. It is our great privilege to present the Ghana Wheat Program. This initiative is designed to establish sustainable wheat production within Ishantiman as a pilot, reduce Ghana's reliance on imports, and create meaningful economic opportunities for Ghanaian farmers. Through the adoption of improved seed varieties, modern irrigation systems, and strong strategic partnerships, we aim to build a resilient, efficient, and productive agricultural ecosystem. Together, we look forward to a successful and transformative wheat program that will benefit generations to come. Thank you. Nananum medamasi. Me pamcho. Me pamcho yete nanasa asiso fumesua. Inti yene Arima Farms and I wheat in Huajuma. Wheat in the anke yenim se abrochri baby awo bebre and yeduya. Now say I am shishimwa yenya bebre yet me duyan was antimemu. Any Ghana mine baby bebre inti and I the wheat ni be a bar yet baba chere nana and an painful. From a swan so I want a no by an insu bebre a bro any bibia and yet the abiso aba yet the bachelor, Madamasi. Two Bachame, Wadaruma, when she moved to Fonson to say, well, we ain't in Nananum, Nananochi, Archbishop. Yaba yejina nanemu enkomre nyinano eni Arima Farms na aka bunwa yedi dwumeye NCRS for so yakoto awo mo Roman asori Kumasi Kalika Diocese Kumasi ya asasi awadaroma obome nsaka wo Kumawu eneye asasi yantamu 18,000 acres yedi beshe sedwumeye yase engineer kwitine nyina edu samre na say ya ma mebo amane ana wase a ne ayetiafo eni nti na yenso yenamen Mira mesu ebru adaroma said the wa ba o hene ba hia hene se no se mre kakra ni adaroma ana adi dwumadie ehye wo no na afia pre hene agrasa ma hene ensa so monhwe so omontoto omoni Arima Farms Crop Research Institute for omon kamom no monhwe kwampom befa so a yeku ayo ye no ba yesem bibia bejan na so titriu any wheat aduane ananka ye duan ba bi a wo Ghana ha ne ye nua bi wo hada wo de hye omun sa omu amfa dwumadie anni agro ompa bopa ne wakwanche wa futuo nti enne omu gina ha omu so omu ene obedi ade no mo yiwa so tira so say wheat adwuma de hye omunsa no ene wo matime dua bi ama ayeyie e wa santimam ene Ghana Arima Farms
de sɛbe mpuntuo ne nkɔsoɔ wɔn a ɛnyɛ adwuma koraa nyɛ na wɔn nso bɛtumi anya adwuma de ayɛ na aboa ɔman no mpuntuo na saa ɛna panin a wɔn nso wɔ crop research nso de too so sɛ kakra a wɔda wɔn ade hyɛ wɔn animuonyam wɔn atumi ayɛ no no ɔsɔfo panin roman sɔfo panin nso so kakra a wɔkan ne sɛ ampa wɔn de ho adesrɛdeɛ bɛto wɔn anim na kumawu wɔn wɔn asase bɛyɛ sɛ mpem ɔha ne dunwɔtwe a wɔn anya asase kuma a wɔn nso de bɛdi saa adwuma bi ama atumi aboa sɛbe yɛku ayɔ ne sɛbe ɛbɛyɛ ɛbɛtumi atu mpɔn ɛno ɛna wadaroma wɔn aba sɛ wɔn de bɛto wɔn anim na wɔn ada wɔn ho ase sɛ ɛnyɛ wɔ a kɔn mu nsa nka sɛbe asase a ɛte saa wɔn baa na wɔn nso wɔn kurom nsɛm broni nsa pantu whisky pantu nsa ahodoɔ nyinaa ɛka ho wadaroma wɔboa mu adeɛ akrakyefoɔ boa mu adeɛ ohenkwa boa mu adeɛ ɛna wakyame boa mu adeɛ ɛna cameraman nso boa mu adeɛ so ɔhe bɛhia hene ne crop research ne aremafoɔ yi ne sɛbe roma asɔfo mpanimfoɔ yi baeɛ a sɛdeɛ ɔmo sie no wadaroma hwit na ɔmo yɛ no nso ɔmo de bi aba sɛ ɔmo de ba abɛkyerɛ hɔ adi mu adanseɛ aburo a ɔmo atumi ayɛ nyinaa nso bi ka ho a ɔmo sɛ ɔmo de ba abɛkyerɛ hɔ mfano mane nyinaa mmra adwom na yɛwura hunu ɔsɛ akyirɛ hɔ noma no akɔyera mfɔmmra Chachiame, Yajin Shrafri Eura for Jumedi, na at this radium, you know, a person to any move. They did kind crop research for a best think a wheat in a deca pan or more, you know, a better friend or pencil wheat. Now they are tossing me so. I was seeing a variety release, a free Minister of Agriculture, that immediately a commercial cropping. And so, I don't remember boy and I mean as a variety release in one. That is the idea. Miro Adaroma, said the Heneba said, no, sir. Almost at this ready. So Adaroma, my choir, a wheat, no, the decano, Adaroma, no buy a decano, come to Dia to so open, so wheat. Adaroma, no near this ready a decano. Now, if they are tossing me, no, so Sabaya will be to me, Crata, no more to me, I buy mu, so bet my tone be our Minister of Culture, and as agriculture, Darman, let me acquire if you are say drama soon, I'll bet my answer to me, Crata, no, Uboa, no Musaka be a baby with the power, my district, there, a toss on.
Adarma, a home report to my the matro afa honina, a home crata and subini, Musom the beach away, bro. Moamonina, Monfabi Myra. Ambassador 247 so the money na mase said at the manati assembly say in there mun say obaye ne ma wo ye nyina mfie dwono nso ni empuntuo ni nkoso asanteman ne Ghana mabeko yie ne ohwe ti ade we na koma so ade ene what is ada betu nanim ko research for ira so de mase arewa farms to so de mase ma enka roman for so Mudu muhaji midi onu se bibia betima ko akire ye pa ebisa sorry de ohujim se ya asori mani nya betimi nkwata krobata no bi nya betima tete obo so aye bi na aboma Ghana man te be mu na de na atre so mo ko so mo man nka ho se le betire no se be ka wo de kwambe se faso bia bomo de bia no te akire bia no wo ha mo bia se de te akire be te akire na aboa ma se be fiti e craft be bibire ba no so at e broku ayakra ni nyina so say tre mu a ni nyina so ba for Ghana man say be sika sem etimagina irwa so di ni sure ta akire na wa fe say de wa akire no ebetima kɔ na e ko edi nkase ama Ghana man na santema nyina oda bunya mas so tun for say nanano obi emprim painfo no ma ya de emprim wo no mo Yamprim painful, yeah. Yamprim India Broni, yeah. Excellency. SDA from Penny 4. If you are not here, my dear, no more so to us.
otumfo chiame ene adai memenda sorry a yewo Ghana ha nyina mpanimfo a yesom asori no enene adai yaba se ye bana yabechia otumfo afi so ye ma ha ena asori no so na afi akanifo foforo na idi asori no nimu ha na ye ba ye ne Valley View University private university edi kan anya charter aye Valley View otumfo adaroma school ne won kran ene wama kwan ma yenya school ni bi ewo Kumase ha enti ye ne mpanimfo aba ene asori mpanimfo na ba se ye bedan ye ho adi akire otumfo na advefa wo ye ma ye no yada na se stronko na ye ma ne ehunu se otumfo ne nananom dwumedie biara e won se me na asori edima asantema ye kese no de bia eno a na ekuramu ye de adra ebai senia na enim no otumfo chiame wadaroma adra beri dwumedie kese pa saa na esom ahodo a ye me na asori wo mu no ya ba se ye pese otumfo mu se ane me na asori oba Ghana ha nyina na asantema mu ha na asori ni gina pa enti no ene ye ba ya ye ba be dan ho adi a kire otumfo na mpanimfo a asori no odo o masisi so no ya da na di a kire enti no ye di kan no me ameka sai prempren no me na asori na wo Ghana ha nyina no ya chem ahodo enan a broni kasa 4 unions ye di kan no ye wo mid Ghana union a eye Kumase Asante mamu ha nyina ene ahafo ena me ne nana me da no osofo a oto amesui ono so medende Jonathan Owusu ye de enam se na Asante ni uta ha oma ya asase ntino aha ye no sa pepepe ena ye asane mamu ye de ne tie osofo a oto ameso ono so na akọ nkran mamu a enkran ekoka ye Western region central ono so de sofo ene central region ena nkran mamu eye osofo ade efe kwache ono so ne so pani a ono so odano ena Valley View University a eye ye school pon kese no osofo chiame school no nyina te eye vice chancellor ye friend Professor Daniel Ganu ono so na etwa sui de otwa no so no ono ne osofo a ukọ enkran a ye was southeast Ghana Union Mission me na so no kwabata to so biensan ono so na odano your friend Ken retired Duodu ono isoja ni penny and our pension but to say no I saw no dwumadi na ye ase nsa and so for or to aso no ono so ye oba me na sorry I amokompata mu ho a akoka kono ono so penny a oda no e wo ho ene asofo mpanifo ono so no asofo to aso efe ntwensa ono so na asofo yina oba ye union ha e ya santepan mu ha ne ahafo no ona odano ene sofo a oto aso ano so no eye yisikasem entutuye no efe no master ono so no ye union yeti no ona dano ene sofo a oto aso no efe no Dr. Isaac Osu Dankwa eba enkraman mu ho sofo a oda dwumedi na no ono so na ye church eye treasurer for some for penny a ono so to aso oto ano so a sofo Solomon Osekojo yen man mu ha no Asante man mu ha mid Ghana union no ono so na yen church for penny oto ano so a sofo Nathan Odonko ono so na oye church for penny ewo enkran southeast ho on the dano and at the oto ano so ye secretary ono so no ewo enkran Accra ho ene western central and a western north area ho ina no union ono so secretary so ono no sofo oto ano so na be kwai ya so no se be kwai agidi pa ho ono so ni soft penny a ono so o frɛ no adugyanfi ɛna ukɔ go so a so for to so ono so na ye go so mamu ina ye frɛ no Joseph Ajeman ono so na to so ɛna oba kwada so a nte kwada so de otumfo chia me ya so no hospital ticket se pa ba ko wi konfo ano chia ye no hospital no ɛno na ɛwɔ ho pa ono so na osofo o se tutu nana odaroma onana ba ko ɛno no onana no aha ɛna de oto so ono so ye ukɔ aguna mamu a ono so friend sofo Samuel tu ahene aguna sofo ono so na agbonu mu ase no e na oba Asante ni wutan ha sofo pani a ono so no nana otumfo daroma eye asodan kese na esi na kire ha no sofo oda no so ye friend
Balfour Chisiabo or sign lawyer on so never honor anyone I can't be brave almost to a saw our winner a buyer. Now you buyer, Utum for chairman, ya mano and sapine. Ye cra yen hampers, me and sa I added 3 at the buyer and ensure 50 at your noom. A can't wait the buyer and I sound sukra. Buomwa dear and in an anonymous envelope I can't wait the moment. It's your buyer, your name, Utum for chairman, Wadaroma, Yede Eba. Ene fikasi muha ena yede abay ntino ye srenya minstра so tumfo se ne wiase na hu no ye mmeda sore nso no yede mpaibo tan na chi ena ye ba hey ye besan so asro tumfo se nyankopon nam no dom so onhyira no da se ne da okoba no onkomra somdue mu na nkunimde wa ma asantema ye kese o ma Ghana enya din na yes mmeda sore nso ye tan na chi da ntino sabe na etie Etino yabebo mpaye amane yewiana utumfo chiame wadaruma ye to aso na yaye ceremony abo mpaye kakra ade nyina sutumfo yedo ase papa wa kwanya kese ya wode amaye ma yatumi aba beto na santimaira ene ahemfo eka no ho a ebu asanteman na mpo emu nhira no ka Ghana man nyinara yedo ase papa se musuo ni esen biara nto obi biara yedo ase nkwa ne ahoɔden bambɔ ne nhwɛso pa wode ADUMASA asiwura ayeyie enkamfo entonto ne naase ene yede mawo ewie yebese yefa kwan soronko so ne pagyo therefore ede ne hyewa safo awurade nsa ekurawo a ye meyo wo de to ho so a ye mfa ti yesre na wawurade adom kase asane wo tumfo so na wadi nanim na difire ni fie ba ne naye ne sɔre yini firi ofiri sumfo fidie biara ne owu amena biara mu na ma na nkwa tenten mani ne men nyo no nko one na hemfo na busua na yere ne mma ne adɔfo nyinara ye de wo nyina ahye wonsa ma santeman kosoara nye krabehwe na fe nyuma pa wonam no so yo no atra kama na man nyina nana awurade nya wo hwefo mema hwe hia wo oma wo na wurama from adidibia no nya wo kwan konsu ho dwo ho onyodo wo kra no mfamfa kwantere na esu ne dinti unam sum kabibo mu amensuro bone bia efiri so one wo na wo ho na ba ne poma encheche owire won to pono watamfo anim onfa ngumfo trim ukuru wanya mamu so yeni adoye nkuto na eni wachi wo nkwa na nyinara na tena awurade fie dada Jesus Christ demo amen. Mira me so ebru Adaroma said SD sorry mpanifo eda no wo musieni Adaroma mo so ba na SD sorry mpanifo eda no any Valley View University mo mpanifo na abahayi omo no obedi ade no ma fa kwanya so adawa sesron kokra Adaroma mo se Valley View University nanka won kran kwa ne bi ni kumase ejina won pa ebo akwankyere wunhyira a wo de ta wo machi enenne ebi atimi abakumase eno omse aso mani ayo mu fepa wo ntimi ntentena na asofo yi sɛ de odeda wo madi makoma kompanifo odeda no nyina ene sabe Valley View University mpanifo maka bom sɛ yenko yeni ewranko di ade ne ena nase ma ewran hu sɛ ade a wa ya man no aso yeni ayefe Adaroma asofo won kran afana nyina Ghana ho mu nyina ka bom sɛ omde waseda ebro omso Adaroma ezi asɔre ewo Ghana man nyina nanso wo pɛ ba bia ne hini wo tintim kasepa eya santema mu ha enti di omuka ene sɛ abiri bia wo ma ya ahomboa sɛ bibia sɛ so mu ye edebeta wachi de somwo ema sabe epagya sabe wudwuma wudie bia no wo ma ya ahomboa a woto nsa wo de ba beta wachi
Wadaroma, Omubana, Omusomu Bedia there, Omukromunsam, Hampers, Ahudui, Emiensa, Afe Omukrensuo, Naka, Edunum, Wadaroma, Obuama dear, Nananom, and so a bit now and chain, and Subuama dear. Wadaroma said, SDA, sorry, and Valley View University, Omubombaya, Omunubedia, Omusi and Lebru. Utum for the Masi, or the Masi Papa. Nananom, Umiampre SDA, Asofo ye. Yampre Wanome. Yampre SDA, Asofo ye. T.I. Ahmadiyya, Justice Nana Abontamini, any do a manuma no moba. Mira Achame, Mestre na Mama Natu, Yura Amami. Say, and ne say, Yura a mass for ye, our ha. Amadia, ane Amadia, a sorry for ye, our ha. Na, ye by say, and ne a Awukudae, ye bene Yura adi ade. Na afi yadanasi ewo adiesro nko a waya maye eye na oche twa mu na Ewurade
nka yɛne ne ni ase da kyerɛ sɛ deɛ wayɛ ama yɛn no yɛka sɛ yɛde n'ase ɛnyɛ yie ɛfiri afe 1950 emu a amadi a asɔre yɛ ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ school a ɛbɛtete akristofoɔ ne nkramofoɔ nyinaa bom ɛma yɛhyia akwansidie bebree na asɛm ni yɛde beduru yɛwura ɛyɛ otumfoɔ nana ɛwɔsɛe agyeman prɛmpɛ a wɔtɔ so mmienu anim ɛbaeɛ no na wɔsɛ sɛ mopɛ sɛ moyɛ school a sɛ yɛ ade pa nti adɛn na nnipa esi mo kwae saa mɛma mo asase tam a ɛnnɛ Ahmedia Secondary School ɛwɔ so yi yɛwura ɛyɛ otumfoɔ na ɔsɛe agyema prɛmpɛ the second ɛna ɛde maɛ na wamfa wɔde asase no maɛ no na ɔsɛ sɛ mede asase ma mo na maa mo dwetira bɛdɛn ɛna moakyima asi dan ɔma sika a ɛnnɛ no mebɔdin koraa ɛnyɛ yɛ na mmom saa sika no ɛtumi si form 1 form 2 form 3 form 4 form 5 any administration ɛka ho na administration no sɛ de sisi da no to aso no na ɛde administration no tua etire no kɔyɛ te sɛ train nti me penso no na ɛfrɛ no sold Zion train meko mu bi na yɛwie no ɛdan a yɛdi kae si a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ dormitory yɛn kwada no bɛda hɔ no deɛ di kae si ɛyɛ house 1 ne yɛsɛ sɛ yɛwura adom yɛ sɛ dia na yɛn so deɛ na ɛbɛyɛ de ada naseɛ nti saa da no yɛde to ɛyɛ yɛwura otumfoɔ ɔsɛe agyema prɛmpa ɔtɔ so mmienu nti yɛdae a yɛ first dormitory no yɛfrɛ no nana prɛmpɛ house ɛno na akyire yɛakɔ school yɛ afiri 1950 abɛduru yɛ na yɛ senior baako ɛyɛ wɔwɔ ha frɛ no Olu Alagbe Lutaken ɔyɛ ne sɛ mɛyɛ biribi na ahyɛ school yi animonyam nti wɔsi clinic a sɛ obi ho dodo no ne at least first aid deɛ de bɛma no school mu hɔ owie no ne yɛ kaa sɛ wɔde wasi biribi sɛ deɛ ɔyɛ old student nti bi a wɔde bɛto ne ho nti ɔne school management ne hyɛ no nurse yɛ suggest sɛ ɛne school clinic de wayɛ yɛmfa ntoɛ wɔsɛ me sɛ ne hwan school yi hwan na ɛde asasi ɛmaa yɛn a me ma bɛsi wei kakra yɛsi so a me de bɛto me ho woma abrosan clinic kama ɛfata okunini ɛnyɛ me Lutaken nti ne moma yɛmusa emu nkɔ yɛwura hɔ sɛ ɔpene so man a yɛde school clinic ato no nti ampa yɛtu hɔ anamo yɛwura ɛnda mekan sɛ deɛ wayɛ ama yɛ deɛ yɛka ɛnyɛ yie ɔma yɛakwanya sɛ momfa ntome nti clinic na ɛsi ama school mu no yɛfrɛ no otumfoɔ ɔsɛe tutu the second clinic yɛwia ne ɛnyɛ ɛno na yɛsa abɛdi yɛmfie a ɛtɔ so aduɔson enum no saa owura koro yi a yɛfrɛ no Olu Lutaken ɔne ne consultant a ɔno nso yɛ old student yɛfrɛ no Captain Alhassan menim ɔnkɔ soja nemum ɔyɛ captain deɛ bi a na ɔbɔ ball na ɔyɛ captain wɔ school mu hɔ a ɔno nso na yɛ consultant wanyɛ yɛ kaprɛ
Olu Luther King ebo school ayi ada we see ho ka na eka wo boy de ntimi modin owie no eye dormitory oye ne say dormitory of excellence yema no de won nipa ahanum wombe ya de we school mo pa no won na beda ho eno ema ge emano nkran ma obia yire no se obekwa akoda ho na eda no etoaso mako enan efa enipa ahanum na ahanum no nyina achi no eda bia floor bia no ewo ne mistress house mistress quarters eno eye complete flat afi floor bia sa wo library to wie no wode ma school no ena ye kan school ne se dedika wasi clinic wan fanto ho wo se umfata de fata no ne yemfanto no ti wa ma ye de ato yewura fata no no so ampa se wa ye ade kese we no kra de wo hwe mu anka be ka se ye se bibi entimi nsan yewura ho kra anka be ka se we de eso pa nti memfanto wase me bio mumfa manu ntwitwiri fom se menko a nka mensi edawe mumiensa nko manhia na manhia ana ama ya yesi menso me Luther King no minya kwa ba mas ama ene ye kan se are business tycoon Asante memu de kan se tycoon so ne mi ma ye tycoon a free manhia ti yensa nko manhia bio yemfa nko ti ewranim se yama ya hye nadaroma ya hye ninua ne wofa animonyam ono a munso ya hye nanimonyam afi de aka no yentoma no ampa yetua na mo ba manhia yewra ne se obema ye edin nti oma edin a emu oduo eye yenyina ye mame ye nana Asante hema a friend ye Asante hema nana afiakobi ampem autosimin nti eduru emra ye di sa afinhia dai sa mre no anso nana ye bebie edai ano ye to nsa frɛ yewura na sɛ de emre nyina yewura one amas ene asɔre no nyina etie no bibia ye beto nsa frɛ no bia no emre bia sɛ ekwa omunko ade a ono a tu ne mpabo akese eba nti emre no duru ye no ye nyina da no na enim sɛ da kese ema no firi sɛ okotek ma tese osako pole nso kra akoye no ma bebre nso onya kwai emaye ebetena yemu na mediafo sɛ de megina ma masema ya tintin ya na etoro bia ya semu wakakra nso yewura onya daje etie ye tena yemu ene yedi afahye no kosi sɛ mre so sɛ obekwa kopa edan ho ntuma na wɔhyira edan no amayen ampa yekoi ma edan abrosan yewura ofro ne nyina kohwe mu ma mi hu sɛ yenyina hu sɛ na ni aso ade na ayen sɛ yewura ye we no mama ye dia na ye amas for ene asori ade na yebetimi aye enye numpo nkwa anso ho mpo mra oba ye de etu nanim efa sports ayaye trophies ekuta ye bebrebe ye de ne nyina ye ka kire no no o ene se etisade a ene mema mo ade ba ko aka ho nti otu ne nsa frɛ eye asokwa MP a wo ho se menana ye astrotef ema amas na se ne yewura yewe no nyina maya na odi ade dia na wo se yeba
na yɛde n'aseda ɛma no na afei yɛne ne di adan no ti yɛbaeɛ a sɛdeɛ amammerɛ kyerɛ no yɛde ɛnɔɔma kakra ɛbrɛ yɛwura yɛdi kan yɛde odwampa a otua dua ɛbaeɛ afei yɛbɛyɛ anniversary no yɛhyɛ da yɛ nsuo ɛno nso ɛyɛ amas at 75 ɛno nso yɛde curtains anaa crates aduonu enum 25 ɛka ɛho baeɛ anso hɔ a yɛbɛ anniversary num edie num no yɛyɛ chocolate na chocolate no meadeɛ ɛnam sɛ na yɛde ɛbrɛ yɛwura no nti mani na mede ahunu na ebi ntumi nkama no ansa na mmom wohunu sɛ adeɛ wei deɛ ɛfata yɛwura nso ampa na saa chocolate no organizers ɔmo yɛ saa yadeɛ yi ɛne yɛwura photo ɛwɔ ho afei yɛsae ɛde jerseys t-shirts ɛde t-shirts nso ɛbae yɛayɛ yɛwura ɛdeɛ soronko sɛ ɛda bi a ɔkɔbɔ golf ana biribi saa na ɔpaa na ɔde ahyɛ ama yɛn yɛde caps ɛyɛ golf caps nso ɛka ho ɛno nso yɛde aba ɛna afei yɛasae de yɛwura ɛboamu adeɛ yɛwura akyeame boamu adeɛ yɛwura akrakyefoɔ boamu adeɛ ɛne yɛwura ɛnhenkwaa nso ɛboamu adeɛ nso aba na jersey no a anaa t-shirt no nso yɛde ebi brɛ yɛwura akyeame nso sɛ yɛwura ɛkɔ na mo ne no kɔ a na mo nso mahyɛ mo deɛ afei yɛwura baeɛ no ɛtwitwa photos na yɛhwɛ mu no deɛ ɛkyɛn ne nyinaa ɛna yɛahoro sɛ na deɛ ɔbɔ ne nsɛm no
Oh, I did. I think I'm a baby born. When you have a trainer and look, and you be back him. When you have a trainer, where do you run Peter? Ulu. Mira achame se mitimeto aswa enam era aye manhia plotter asase kase omde man ye boy jetri eno na ama Ahmedia Secondary School eno ne school a achimi achiti Presbyterian moderator asai achiti mieno hu ana yachiti nkram Ahmedia nso amir for bebre and a fee say yes I will apart from Presbyterian no and you will be brave inchi nature say but I ya the best yura ama odi assassin man no abam kama na nana afia could be ampem tosi mi ne fie ya esi amasi efa emaya ahanum na school no Martin sorry Luther King ulu wabomode ayamaye akase yede mpa ene mattress ebegum na eno no get fund for asem ntinka ebe ya ka eura achame kede tumanim na mastre eura amaya sede wayama as nkrofobi sese onmo dua sheet no wase obehwe na waye ehonkrata amon no na we no so nka wode nani adi akira man na get fund for aboye abreye sa mpano na ye dre na onuma etu anamo eba era anim hai me kwa wo ma nanka me era dikai oh bi ekwa era be me ekwa dia ado me bu se de abadi amanyifo e wa na abon teme ni da no se no o se amadi wa do ma soro no wa wo fa na se kom tutu no ado me bru ado ma o ma sase but I say wa do me bru e Christopher ni ko fo nyina se de wa sumdwi a wo de chechire Asante man no ikpa ka bomu de ayenti no we say sasa to ma wo mo no mo nyina ka bomu Christopher ene ko fo nyina ikpa ko school bomu wa do me bru wo do sumu de chechire no ewie peyo esai bomu sika de school dan se administration blog nyinara wa do ma ansa na omo se si da wo fra e do wo fa edika de to so aboma school na te ekunini bebrebe wa be from be mfedo no nsi wakọ akọhwe gafa adom ye de ye mo se be adam bebrebe ma wo mo ena de to so wadom bebru wadona matulu ta isu si dan ke se ba ko clinic yes ye fa to ewura adom bebru be se wo ma odi to so emu ni fie no be pe
ɛna school nyɛ no fɛdwo so no mu a sɛbe ɔsan si dakɛseɛ baako sɛbe ɛno so ɛtɔ so na ɔsi sɛbe maa ɛbɛbɔ ho mmɔden no ɛna mo kɔ mu nti obi abɔ ho mmɔden ɔsi de di kwan bi dɛm de di kwan ɛnfa nto no sɛ mi deɛ mɛ nsɛm fata bɛsrɛ ma ɔde sɛbe ɔaberewa na afie kɔ bi sɛ wampem din ɛto so brɛ so sɛ sɛbe wɔn bi ano bɛto wɔn anim wɔakɔtena dwom na wada gyeɛ sɛbe ɛni hɔ so wonya brɛ kɔtena hɔ ma ɔmo dwumadi ɔmo die biara no ewie pɛyɔ ansa na sɛbe wɔte sɛ na mo akɔ bie saa da na no asa aforo so to so na akɔhwɛ dan biara mu sisi teɛ teacherfoɔ a mɛhwɛ ɔmo so nyinaa bia wɔ dan ɛwɔ hɔ nom a wadɔm eburu ehwɛ ɔmo no biara so wɔ library ɛwɔ saa dan no mu ne nyinaa yɛ wɔn mpaebɔ wɔ fɛfiti ase ɔbaa so wonya wɔn mu ebia ɔbɔ mane a wote akyire ma biribi awie pɛyɔ na deɛ awie nyinaa ne sɛ wadɔm eburu school no sɛ akampa wadɔm eburu ɔmo sɛ wadɔm wodɔ no tum a get found ɛbɛkɔ akɔ sisi ne de kyina yaa ma sɛbi na afei kobi sɛ wampem dɔbɛtiri no ayɛ kra bɛhwɛ ɛna ɔmo de abɛto anim sɛ na ɔmo ba na de aseda kɛseɛ ɛde abrɛ wɔ kyitae pa ɛno mpaebɔ pa ɔda tɔmɔ kyɛ bɛdu samre mu no wadɔm eburu ɔmo de aseda ɛde brɛ wɔn ti na mpanyinfoɔ nyinaa aba sɛ deɛ sɛ nyame pa ma wo wɔtena hɔ ama wɔn mo ama dandan nyinaa dɔm yɛ biara no ɛtuma wie pɛyɔ the school no nipa atete wɔn mo no ɛdɔɔso atete sɛbi asɔfoɔ akɛseɛfoɔ atete lubɔm akɛseɛfoɔ bebree ne nyinaa yɛ wɔwɔ fa ne wɔwɔ paapɔ pa ɔde tɛ akyire wɔbaa yɛ nipa kora awura mu kora so a agye mu nimdeɛ no ɛdɔɔso ɔde kɛse fund awura mu abɔ nipa bebree ɛwɔ hɔ ɔdɔm ne nyinaa ho aseda ne nɛ ɔmo de brɛ na ɔdɔm eburo ɔmo sɛ sɛbi ɔdɔm a deɛ ɔyɛ ma wɔn no sɛ ɔmo wura efiri ɔmo ho anase sɛbi na nyɛ no kwan so no no ti na headmistress na nana bɔ ntɛm hene ɛbɛnifo ka wo nyinaa waa ɔnana ɛbɛram judge ɛhɔ ano kɔ yɛ ɔmo nso de sɛbi akɔkɔ wie pɛ yie sɛ ɔdɔm eburu sɛ judge panyin paa nso so wɔ hɔ ɔdɔm eburu ɔso de gya hɔ yi ɔdɔm ma ne nyinaa wɔn mpaebɔ ɛna ne nyinaa wie pɛ yɛ ti aseda na mo de brɛ wɔ ɔdɔm eburu. Say school atete kunipa bi say Supreme Court judges baako de jam bɔntɛ ne nkyɛn baako de jawo yi mɛria baako akono no ɔno nso wabɛn pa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  ewura ne nyinaa yɛ wɔn mpaebɔ ɔno nso de hunu ade ta wɔn akyire no ɛna wie pɛ yi ɔdɔm ebu wɔn ba yɛ a wɔn de dwampa a wɔtwa dua nsuo a wɔn de ɛdi mfe aduoso num ɛno nso ɛyɛ aduonu num ɛna nsa ahodoɔ ɔdɔm eburu ɛna mfoni a bɛɛ bi hwɛ yi na wɔn de nyaba kyerɛ no ɛna heaven says ne gya hɔn ma ɔguma yɛ fi no ɔdɔm eburu de kyerɛ ahmadia no sɛbi ɔmo ade ɔmo ahyɛ so deɛ so nkono de gyina wɔn anim no ɔdɔm eburu ɛna chocolate ɔmo de mfoni tu so nyinaa ɔmo de nyaba t-shirt de nyinaa na nam so deɛ kakra ɔmo so de ɔmo de wakyɛ mi nkwa na nkyɛ ɔdɔm eburu ɛna bɔ ɔmo adeɛ wakyɛ mi bɔ ɔmo adeɛ ɛna nkwa bɔ ɔmo adeɛ. Mpaebɔ ɔdɔm eburu sɛ ɛnɛ ayɛ yɛn fa to ewura nimu ansa na wayɛ ewi alima mu omu na wabɔ mpaeɛ ama yɛ ɔdɔm eburu sɛ ɔmo se na eburu yom ɔse se saa mati ɛyɛ Martin Luther King no ɛnyɛ sɛbi ne ne yewura bi hu no na sɛbi ti ɛbaa yɛ a ɔsɛ ɛmfa to no no ɛbra na ɔdi ne dwa nyinaa no ohun sɛ asante ebi ama no ti na asante yi ma na afei kobi sɛ wampem na yɛ ntiatia wɔ hɔ yie papapapapa ɔbɛgye ne nsura ɔba na sɛbi ɔbɛhwɛ n'aberewa sɛ na ne nana ne bi biara no na ayɛ ma fa ne yɛ ba biribiara. Nti sɛ bɛba yɛ no na nya de foforɔ ɔno sɛ da bi ɔwɔ abere wa na ɔba ne nkyɛn bɛgye nhyira no yɛmfa nto no na sɛ bɛnyɛ nkae dum nti na mo nte aseɛ ɛhɔ na asɛ no nyinaa de ɛfiri ɛwura mo da ase wuru mo da ase lema ma wɔ mu no mo mpa yɛ ma yɛ ne
Yes, say, Mumon Paye said, sorry for Atabur. Allahu Akbar. Okay. Let me get you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Otumfo nyankopon a woyɛ kɛse kyɛn ade nyinaa ɛnɛ da yi yɛba w'anim yɛsrɛ nyansa nimdeɛ ɛpɛpɛyɔ ama yɛwura sɛ woma no nyansa a ɛboro soɔ na ɔde ahwɛ asanteman na ebi aka Ghana man nyinaa ama asanteman ne mmɛn so no abɛyɛ krabɛhwɛ na yɛsɛn na hɔ na enkyirima nyinaa bɛba abɛdi andanseɛ sɛ ampa yɛwura abitena ase a n'adwumayɛ no ɛboro adwuma nyinaa so yɛsrɛ otumfo nyankopɔn sɛ kakra yɛka yi ɔntie na ɔnyɛ no adom ɛma yɛ nyinaa amen. Nanano, Omiempre Amadia Foye. Yampre Wanume. Yampra Amadia Foye. Executive of Ghana Journalists Association. Oh, yeah. Ghana Journalists Association. Otumfi achame hene sheni die mukasa kakra ye frame Kofi edudom fe eye nsɛmtwerɛ for Kweko Ewa Asante region Ghana Journalists Association mena meye titinani sense nche pi eye last year ho ba bi na nsɛmtwerɛ for Ashanti region ye koto aba na yeyi yemubi se yendi eko nanim yemubi ene wahani yempenifo a ye veterans and other senior journalists yemubi ene wahai ebe yo machre en manimi anemum no ne kwan so na wosanke yedi kan abaha sa bre na wose ye baha no na yewura ehye ye yeko ne kese no ye the National Association Ma Yeniji say host to one of the biggest events no national awards ewo menshia ha na I was say yeba ne yebechia na nso so saa enidie a penifo mo nkran no was say de mo ntinde mo di kan ma yeso so ye de ye no nyam ta chire
ma opemso esoso ehwe yefe ma the association no ye 29th GJ Awards no ye krabehwe next so ye hanma was here down hina se otimiji ye feso sa bre no ma sa omo ba ye nsem trafo free the whole country eba menhia no omo se yesoso ye wo adia efe ne nananom yabane na so bie mu a ne ye yenya nsem trafo wa Ashanti region ayi yen se yembedi ko nanim no awose ye ba ne beje ne nsem nhira se ne be ye dwumadi eda ye ni so no ebe koso akonkan ebi mu no so yedi yesi akonya no so no as leaders no yema ye hwehwemu ba bia wo se ye dwuma yedi dwuma free na ade ana ehaye ne se yenyana ntie se ba bia na yesi se ye friend the press center no Brianna abide my no free ensa na itu ho na mon call the regional lands commission ye koyen hwemu na ma yasote se yewura eti sa asemi no wabam ama ye bia yesoso ye betimi e dia ye press center ntina ne titiri na wose ye ba ye beda yewura se odwene ne ma ho ne nananom ho na nam say esuma yesuma ofie ha ne de ohunti also my bia ye be my first present na my dwumadi aye di no akonkan enti nese ye ba ya na ya sedan ko a na ne yewura so abesum na me echiremu no so owura ye ogina he ye Nicholas Oseusu ono na ye mabedi echiri ye vice chair Ashanti region GJA Raisu ye Madam Beatrice Pio Gabra, ono na ye secretary. Mpenufo ye ka ho ye omo so e ka ho ma executives no yetimi edi adwuma. Monana Isaac Bediako ono so EIB. Ye doctor ba akope Luther Kwame Edinkra, Dr. Kwame Edinkra, and also Isiadi or advisor, a veteran Baku, dear Numa or boy. Your Ura Michael Ofosu every year, and also so a kind of home. Nana Ose Chichi, and also a sum element share, and also a veterans in Ibi was so much. Or Hemetaria in Shry FM, or also a kind of home, and Yenia Ibako so free a City FM. Or more Makana, Jeffinsian board in our ha, and Nana or Nananum Yasosia Baya Naye Besum, your friend Kofi Edudumfe, many chairman of the Ashanti DJ. Yabaya, or Nananum Yenishi, Nanso so yentimi mansa pine. If you are any didi, na yawo pentum yenu a yentimi mansa panti e de ba na so ye de abesum na ye kase no medam wase Mira Mr. Bro, Adarama, Nana, Kufia doing a dinkra, said the Ocean, and said, Umujina Hanumwa, no Mujina said, Asante Memha, St. Trumfo, Eku, a brano, Umutuaba, no my impending for. America cranny, any impending for ya, Umujina, Adarama said, or did thou win a di, a friend, so the basic Nana, Kwame dinkra, no marking, penny for the down, no say no. So other mama pequas and cumbeba, ness and comedy can be you more the actual. A brand no peso mobano, sabre and ana, Womukubat and Organa, no moon, a basobodia, wow, here, a Jiwomuya, my BBI, come. Nina was that a can be. So Mubabe does said, oh, yeah, my woman for no, I saw money, nine net idea, Umania, Saquania, Umado more the actual, so none and me, and I that sabe. Asante Memha Central Foku ano na sida tosu mienu so adaroma omuna ade stadium de betu anim ba bi ombenya sabe asi omudan de betu anim oboa ma bibia ye kama eno so eho asida omuntimi mfani omuso muda wase papa adaroma omuba ya na de omunu ade bedi ade no omukro nsam broninsa pantu mienu
Adarma, almost a 1 hour room, one send you are opposite and some. Said your anonymous say no, 2 for the master, papa. Ananum, Prince and Trophy, Young Prince, one man, Young Prince and Trophy, First Atlantic Bank, Manchester Palace branch. Nana amoma ene di o mani mo ade o mo ba. Tu vas jamais. Where the whom ya na be di First Atlantic Bank. Manchester branch I oyewra I na edikane na be dia de. Na ye toso mienu so. O manya branch manager foforo. Na anyo obi ase mami aye ne nana amapokua nasi. Enti oba na yewra ni ho na o se de ono ane nana de a na obeba na atwe no na waje nhyira ne wi a na fe de adwuma ne mu ama edu ama ne no na ma one ne panyifo mo no nyina wa ha sene yeba na mesre na me de ama ono ane na adwuma pempe na ozo ayi o ma kai di akre Otumfo chairman we de mesre we ne de mu kasa kakra Pacho yebaya ye manager for enya no ye friend no gifty e chan donko na pacho ni me am to aso ye friend me ajimai prempe ye brai so ye ata o say ena elder James Aduchu ena Bridget Sewa ena Rocklin Nati Pacho any munya na First Atlantic Bank Manchester branch. Na say ye baya and na Awukudae ye ba be say ye nana inshira enti ne bae ne introduce ye branch manager. That's it.
nti to chairman on buy omukura almost nsa black label and blue label mienu pentu and wine and snap so pentu no mo bo mo ade two for bo mo ade na chairman bo mo ade na enkwa bo mo ade and na catch for so bo mo ade no mo dey aba betre era Mura mi so ebru so dey na mo ma hene se no so wadarma First Atlantic Bank obobo anu ha ya no mo tiom di omujuma wonti eno mo ti baabi wadarma wonhira na ma adwuma yi no mpa bo na ama na koso kama o manya panin foforo mo se ena Awukudae ye betimi atena se yenko eni ewranko di ade eni mfa kwanya so ena panin foforo anya na edi nche ewra na echa donko eno manya no so mo de ne be chirewo na wadarma wushira na yo be ne hobia etimi aye kama benifo aka ka ho no da o nyina di wa wadarma ona na ba ko a wa hwe ni school tete no a ebe pimse ne ode akwa be wie bank hoyi onso oka ho bi hwe ni university bibia wie kama ni na onsa no adwuma oka ho bi wadarma nti o mo ba ya o mo so mo no be dia de no matter wase na o masra se shirawo mu ne kurekuro mu se be ya o mo bibi o mo yeso ebe enkoso o mo no be dia da o mo so mo kuro sam black label pentu blue label pentu wine adaka Wadarma ubo mu ade wachame bo mu ade akrachifo bo mu ade ena ohenko bo mu ade First Atlantic Bank omba ya ade omu se nebru otu for the mass Nanano omiempre bank for ye yempni wa onumwe yempni First Atlantic Bank for ye Pani ko near Renshram. Harper Awards. What if for chairman with the master Namaka Kakra? Miami Jina Hay, with the Akosia Juman, or 240 and Nana Anime. Can I name Ghana Tourism Authority, CEO? Then a buyer, a Harper Awards, a Juma Kessia, Yenu Nananum, our more Hollywood, a Hollywood Africa Prestigious Awards. Our Moya California, Los Angeles, Afibia, Omusi Mumfieduni. No Musia Dean Fiedudia, a Juman Sir Famamra home. Romosre, some person moba, Ebesre or 2-4. Same Fiedui, on person modeba, Ghana memoir. No more de Banswa, no more de Ba Amamre Fee, a Yemenshia. Etasumienu. And I'm say, yen to one of my home coach repentinity. Omunya share date. I want to be into a mobile no more bestseller. One more data over my whole no more nay or much dom. And nay one and none no more California. Omunaba. Mobile shed and name as the king of the diaspora in Enum. Say for diaspora engagement. Of course, one my
Inti yabaya nya no resem no no. Na me di mpanyefo e be nana. Tina Weisinger, Onona ye president and founder of the Upper Awards. Nini Aba Onenam Amba Washington, also a co-founder and vice president. In a Bema Okahu Adula Odino Ono of Nigeria, no African representative, our committee so. And our Professor Sam Nathi, also a consultant to the project. Yeah, Banso, say with the California and the National Papa, any Pentu Miasa, any Abrochesa Hennessy VSOP, and also Pentu Eka no the buy. Good afternoon, His Royal Majesty Otumfo Ase Tutu II, Asante Gente. We, the team from Hollywood, are very happy to be in your presence in the great Ashanti Kingdom. The Hop Awards offers a unique platform that creates the bridge which connects the African diaspora to the rest of the communities across the world. Every year we celebrate outstanding talents and individuals who have done excellence in society and also serve as an inspiration to youths across the world. Today is a special day as it fulfills our aspiration since starting the Hollywood and African Prestigious Awards in 2017. We will be very happy to honor His Royal Majesty when we host our 10th edition here in the Mashia Palace and seek His Royal Majesty approval for a date as we celebrate the African diaspora and Ashanti Kingdom here in Kumasi. The Ashanti Kingdom will benefit a lot from our platform as we will continuously mention the kingdom everywhere our awards go, raising donations for the Otumfo Ase Tutu II Foundation and attracting investors from around the world. I also just want to say that I've been to Africa many, many times. And every time I set my feet in Africa, I still get very emotional. Like I'm here for the first time. So I want to thank this kingdom, the Ashanti Kingdom. Thank you for welcoming us.
sɛbe abo aba so na de ama odin atrɛ akɔ wiase afa na nyinaa nso adaroma wɔn se dwumadi a wɔn nim sɛ ɛboa ɛma nkwadaa ahwɛ so etimi de sua ɛbrabɔ pa ɛma ɛtete nkwadaa ɛma wɔn akokoduro nyansa ma wɔn nso timi de bɔ wɔn bra na wɔn nim sɛ so wɔn nya kwan no mba bɛdi dwuma wɔ ha ɛbɛboa ama nkwadaa bebree ahwɛ so asua na ɛnam soso bɛma adwuma soso etimi aba sɛbe asantema mu ama mmɔfra bebree so anya bi ayɛ ɛno ne dwumadi a esi wɔn ani so na wɔn nya nhyɛ date sɛ wɔn ntumi emfiti prekopɛ na emu behu sɛbe ɛfa krakye so na wɔn nya da pɔtee no a adaroma na ama wɔn kwan a wɔn atumi ayɛ ho nhyehyɛeɛ hunu da pɔtee a wɔn atumi de adi saa dwuma no te na de wɔn baeɛ a wɔn sɛ wɔn na obedi adɛ na wɔn afa kwan so ade wɔn ho adi akyerɛ wɔn mpanimfoɔ ɛdaa no nso na adaroma bobɔ wɔn di nkyerɛ wɔn no sɛdeɛ wɔn sɛ no wɔn baeɛ wɔn nso wɔn kura snap aburokyire deɛ pantu mmiɛnsa ɛna brandy nso pantu deɛ wɔn de bɛkyɛ wɔn no na eburu otumfoɔ damase papa nananom mo yɛmpere Hollywood foɔ yɛmpere wɔ nom yɛmpere Hollywood foɔ Which wants to speak? Sure. No mine. Was we do what to ano say no munsia and a catch for an na mo say obs elements of vedu no munsia na say be so monye bia no we about bana mane no das Echacho no. Otumfoɔ na ɔkyerɛ asante. Ɔkyerɛ Kwame, sorry. Many crowd. Otumfoɔ kyame ɛnɛ awie yɛ baeɛ a yɛba na ho brasiem ɛne ɔdom ɛna yɛ baase yɛ bɛsom ɛsɛ kamitimi som kyɛn sei nanso na kakra a yɛbɛtumi ne nana abɛdie no yɛba ha a akyiri asɛm yɛ bɔkɔ ɛnam nana anim onyam kɛseɛ a ɔde ahyɛ asanteman nti si etu kwan kɔ wiase baabia ne yɛka sɛ yɛ asantefoɔ pɛ na ɛpono biebie enti yɛbaeɛ a ne yɛbɛsom na mpakyɛw mento meame nana sɛ aka na awɔtwe ne madi mfie aduonu na ɛyɛ 50 aduonum yes enti enam senti na me pese me ye bibi kakra e de hye asanteman animonyam efri se ochia me kwa me nyina e ya ashtown enti me ne doctor owo menhia hospital a friend Dr. Akoto edi nkomo asie se ka me pese me si pediatric emergency center nanka yesi emergency center e wo menhia hospital
na yɛbɔ nkɔmmɔ no akyɛ ɛnso yɛte sɛ na na-etu kwan enti ne yɛntimi ɛnkɔ animu sɛ yɛbɛyɛ ade abra yɛmɛgye na n'anim dom ɛma ne nan ase mɛgye yɛnhyira ɛne aho ɛkwan nya eti mpakyɛw yɛbaeɛ a na yɛnante seɛ no no mepakyɛw nyɛ me nko ana menam me nua a ogyina me benkum so yi yɛfrɛ Nana Kwame ɔno na yɛ president of the Ghana Association of Greater St. Louis ɛwɔ Missouri ɔmo si dwumadie yi ɔmo bɛboa yɛn na ɔmo afa ho kɛbi pakyɛw ɛnɛ ɛyɛ Nana Kwame so awoda enti wɔte sɛ yɛbɛba Nana na ase no ɛna ɔsɛ ɛne ofi America no abasa da bia obetimi akyea ne nsɛm bepakyɛw nipa a ɔto aso no sɛ Dr. Akoto ɔno ɛna Menhyia Hospital nyinaa wɔda no ɛna mepakyɛw deɛ ɔto so no so yɛfrɛ no Reverend William Akwa company bi a ɔmo yɛ energy adwuma yɛfrɛ ɔmo Brim Energy ɔmo sɛ hospital no ho pipes oxygen pipes nyinara in fact me ne ɔmo kɔka sɛ mepɛ edu enso ɔmo so ɔmbɛma yɛ edu mienu enti wada Roma ɔno so ni ɛna mpakyɛ ɔmo nua baako a wɔto aso no so ɔno so yɛfrɛ no Manase ɔno so yɛ real estate ɔso ɔno so bɛboa yɛn na yɛtumi asi ɛdan na si hɔ ɛna mpakyɛ ɔmo to aso no ɛyɛ nurses mpanyinfoɔ matrons ɛne nurses afɛfɛ fo a ɔmo free Menhyia Hospital ɔmo say ɔmo ba ne nyina ya besom timpatwa yɛ ba ya ne nante se no no me pacho yɛ ba ya Nana Kafra pacho yɛ ba ya yekuta snap adaka baako ɛne boa mu ade a yɛ de ba besom yɛ damase Mira me so ebru. We wow Nana Adaroma Kwame. Adama wa to drum Ghana mem ha wiase ba bia o de akini. Nanso o si nhire nyina no town heya Asante no town ene etete no. Na ni nyina Adaroma ene o te baabi. Wo nhira wo futuo wa kwankyere. Enti baabi obeduru wiase afa na nyina wo kaso ya Asante ni a na aba animonyam na aye kakraka. Oso Adaroma wo nhira nti ogina wo hwa ne kura mfa nsusu no. Aka akra bi no anya mfie aduonum. Kana otwepe no anya mfie aduonum. Eno no se se oman ya mami bia me nso mayi bi di aboa kakra metime mefam de nti osusu se opese o si dan sronko ewo ayaresabia ha e de hye sabe asanteman ene sabe yewura odi animonyam eno ena o se one doctor adwene ho na akwanya mam no sabe ye no wontimi nye wo bra wo mebo wa mane magye won chinhira enti enne on makwanya iso ene obedi ade na wada ne timu poya di akiro se na wanya sabe doctor yi no mo fa ho adwene die odi betu anim wota na chi wuhira no na so Adaroma ama ne kwan a watimi akodi sa adwuma no ama atimi ahya Asanteman ene odi animonyam eno ena oba ya wo so no de bedi ho ade onuan onso ye frɛ ne Kwame ene na woda na oti se wo na Kwame ba no na wo se de meye bia mejai wafa plane abase wo ba no anya kwa de aba be chia wo ono ene wo mu a wo muka ho bri wa manone aya ahoboa se mfidie ahodo a de be hospital no mo so de be boa ama hospital no atimi agina na Kwame de wadi kan se wo ba no wadi kan aba be chia sabe ne nana doctor ka ho mpanimfo ka nurse mpanimfo omunyina energy panini omunyina ka ho bi omuso no de ba bi ade omunyina so mo be boa bi ama Kwame ani so ade hu no atimi abam obaye okura ne nsam broni nsa pantunsia Adaroma onana Kwame obaye ade ono de bi ade no ne boa mu ade enso e ka ho eburu otumfo demase Tumfo Chiame Kwame any Dr. Akoto Menhyia Hospital mpanimfo nurse for Bijina yure nim ma de stakesi amamo se mo dwene sa somba be di sa adwume e o Menhyia Hospital
Me am Jina here and the board chairman at Pomodin Jumanso, a Kayura and this way. Inti Yabefe, the Abuam, Quambiam Pepia, so Namutia is Edumedi, na Edimu, to the Ura as the Cassia and Edimamo, Menchien and Ananamina, Inti Shira, and the Pabo and Pioneer Bobo, Sebibia, Bocoso, Asumbium, na Afisen, the Bicraindu, Nay Baba Pahuntuma, 2 for what must be prayed. Nananom, Umiampre, Ochame, Kwame, Yampre, Nwe, Yampre, Mensha Hospital for ye. Kwame Konyo. So don't know about for go to Nana Pano. Sebi Ura, Nana Bracopeno, no Asabe Sumti. Adoma. Daughter, Ura got you and say, well, now the Ura, not Sebi Nadine, no. To who the Sefate Biarano. Rubber for dinner that. You must not mind. What's it? Mira Daruma, Unana Nui, in Tafui, America Cranny, Umuria School, Nombe National Service, Ewaha, Daruma, Umube share, Unana ino Kasi, Anomine Juma. Daruma Debi Omuba, some who now say, Uncle, Maria School, Umukan, the Umadru Nasa, be just a moment to us. While my father University. Hoka, Enyinara, Umadidia Bia Wafa Hoka, Umatimari University. I feel there be Memanens ho, Monko Siamra, I would do Mutumu, Umatimia Siamrano, Ama, Wadamasa, the Umu boss, Inok Sutumu. There one say, and collide drinks so her so no one watch, nay no quafeli. You know, could throw him prenu, and on no chana and collide the woman the creature. And it is a see Wadaruma, Oma Vie, our Mabaya lawyer for one animal so mintra. You know, because they said they were church, which
Adarma, omo maame ewa ha. Omo maame on the chire yin okade or class 2. Ewa class 2. Omo ofansuni. Adarma omo so omo ntime fo accident. Omo do wase. Ne kura omo sa. Omo so wushira omo a omo betima camera no kama o court. Omo so omo do wase. Nananom. Adarma omo ba omo kura omo sambroni sapantu nsia. De omo no de be dia de ne. Grandpa Utie di asoka ho Adarma. Nananom. Mummy and pray you are something in our idea. Mummy and pray no eh. Yam pray something eh. Yam pray no eh. Yam pray something eh. Yam pray no eh. Yam pray something eh. Yam pray no eh. Hayadi. It was say instead what you cut over pass. Everybody must say, Munyam say, no, no, way. John, everybody, Bruno, I don't know you, but Chiao. Now, which no, say, Afibiano, Sayado, Emma Kunafo. Now, Sakado Yama, first, which has uncle. About one channel, you did no cost you, papa. Sabe, Adoma, say a mamma to talk. Get us in Sabe, a year. Look at abundant task, so. Was what was every day, no one else to die. Every day, I'm a driver, Chayura. The Europe episode be here, you may be I don't brew. I'm our chamac of a father here, Juma. I don't want to send there or Baba Chan, what was it? We saw this no. Abominable Juma day, and I at straight Tabamuko, Papa, Adoma. No, say no. By a snap. And 7 South way. And our bomber dear. Bomber dear, now a chammy bomber dear. Wadoma brood or the Babacha, no, Wadoma. When I Wadoma. That's what it. If you didn't do have a brother, see answer. What the bad area? Shall I what's it? No. Mumasi, no one channel.
And I do my phone in Anna, a dear children, Adoma. We don't know another one home, Madama, on Gaho. Or by an Osobachao. An opposite for Dada, Madama. Adoma, Adoma. Adoma, Kajum. You represent me.